Bleach abo kwa Obomeng. Ene Nana Obomeng Hemaa Nana Daawa Asiedua II okra. Mpanimfo ya mamre ne amane a ebeja na kwan kra. Sabre yaba a ye ne mpanimfo ahemfo no mo a behwe dwumadie ne so atoto bibia no ebebo nkomo ne ahwe amamre ne amane a ye beye de agya saa obrempon yi kwan. Sabre ameka sei de yaba sabre ye ne mpanimfo ebedi nkomo nananom amamre ne amane a ebekoso no ye no bedi ho nkomo ne yahwe denti na se ohimpon bi anase ohima bi tofo mo ye saa amamre yi nyina enti sabre PreViewGh yaba ye ne mpanimfo ne ahemfo ebebo nkomo no ma kyerɛkyerɛ amamre ne amane a ewo se de beja Nana Hemaa kwan kra medikan ahyemase se ene amamre ne amane no ye ne mu bedi mu nkomo ne yakwachiri sabre meka se yansa komfo nyina hene na eyo wanwa we oyoba onye be ma akomfo nyina hene a wo nkokɔ ene bomi nsase so yenya na oni ebebɔ nkomo ne ya kyerɛkyerɛ yen sebe ya yebebutu nkukuo no kura amamre ne amane ye wo ho ana ema wakɔ aba ya odo ana mpacho udi nyina de sɛ efreme Nana masanto a bomi ne nkokɔ akomfo hene Nana wada wo man ne ye ba ye hu sɛ mu ye amamre ne amane abutu nkukuo sa ye kasa amamre ne amane ye abutu nkukuo no a ehefo ene ya ne timi ba ho ebe yesa amamre ne bi yo akomfo hene ene omo a omo ho te a ebia omo akwafikyire a omo nkwafikyire da a omo awie brayo ene yetimi no omo yesa de ne fi se ensamanfo adwuma ene ye eti se wo ye na wo ho nte wotiri mu nte wonya kronkron na se wo de ko ho a yesie wo Hemaa no no ase wo soso wo kotoso eti ye hwehwe obi a ne hote obi a efini ne ho ene ye ne na yesa ade no wow Nana ye ka obi a ne hote de wadi ka kire mu se obi a oba pani asabe omu ne nsa biem eno echi no hwan biem na ne hote emrant papa emema sumankwa hene emema mpanimfo a omunye basabasa omune ye no omo yesa ade no enti ne ya se ma yese mode niema keka anwa ne ho no ede ebiem na to aso de to aso ne se ebanumre no nsia pa na mere nkanso asini trase ne yakobutu enkukuo no a mra dedeyo wa obe ya sore wonya sore na awotwe mienu kopim sa kwasidaye anwumre ye de oba pani ebeba fie abetom empam ne ya be kura no ne ya be ya amane ene amamre ne ya gya ne kwan ebeda wase sabre yeguso wo Obomeng asabre de ne mpanimfo twetwe nkomo sabre wo hu amamre ne amane ne bi Efrem Nana Akuffo-Addo Nana Obomeng Hemaa afra so afo hin ne me say emri bi a atwam ma manfo nyina ate say Nana Obomeng eba pani Obomeng Hemaa Nana Daawa Asiedua okọ ne krachi na mpani guso ho ntotoye afi na adu mere a say ye pagya na yie no amamre kwan so na afi ye pa baabi de abrowa koto de edi kan no ya mamamfo ati ese oba pani na yie eye no ya amamre nso de mpani ebu ne bato ho de dada se yensei no amamre no kire se ene dai butu enkuku ase akan mu ha no ye ka se obrempon bi ekọ ne krachi ne ebutu nkuku a na kire se obrempon no na asase so dede ye biara emma ye nyina anida mojam a kire se bibi esi ene se ene ye butu nkuku ye pese amanfo ti se ni aidi kan no efiri neko Nana Obomeng hene asase so obiara enye dede ewo Nana Obomeng hene asase so
wa we asɔre omu egina abɔnten mu ɛyɛ asɔre no onu nyina efiri ne kɔ yɛpɛ ɔnkyɛw bebree ɛsɛ dede ye biara enim na so ne de ɛmese hu saa enim de na ma hyɛ no so sɛ babɔnfo bi so tumi fa bro nya ho we pa no nti yɛbɛsɛ ɔmo amayɛ madwen sɛ ombedi bɔne ya hyɛ na mo hu bi ani hɔ sɛ yɛkɔtietie obi afɔ ahodie so sɛ bi so obi akwafu na sɛ obi ko nsuo akɔyera ne biribi ate saa ne de abɛsɛ sɛ be nananom anamo mutu na mamɛ na amane yɛ kwan so no yɛ de biribi abɛhyɛ nananom no de nya de ɛbɛma ho saa nti yɛbɛsɛ Ghana man ne bɔ me ma bibia ni bibia en feel free na yie ne sɛ na kan yɛ no free 19 to 26 no omada Roma muya meboa yɛ nya moba hema na na bɔ me hin so yɛ ma ne yakɔ ne ne mpanyimfo yɛ ma bibia nya fɛfɛɛfɛ mo bia entertain fears bia sɛ ana so bia mfa hu bia nhyɛ ne mu sɛ asie bibi sronko hu bi ebesi na mo mu kyekye de ato hɔ ne de na opepɛ sɛ obi anya bibi contrary to the nananom de atokwan yɛbɛsɛ si yɛnhyɛ ne so saa efi na ekura yɛbutu nkokoe nana bɔ me hene asase so ba bia nkuro nketwa mu ne nkuro nkɛseɛ mu sɛ wugia waboa bia no na mabɔnten a nana akyea me na henkwa no ne nananom ɛto na yɛfa ne free enti hwɛ ne wanya waboa bia so yɛ akɔkɔ na ɔyɛ aboa bia yɛ aboa bia yɛmpɛsɛ mmoa bɛyɛ na mabɔnten basabasa nti obi amɔ ne mmoa na nyɛ mmoa ho ban sɛ ne ɛbɛyɛ a onkas na nananom ɔdade buo mu dia obi amu wura buo mu ma ɛyɛ yi afei nso ayie da na yɛyɛ no ɛyɛ bɔme ɛhɔ ne yɛ ɔbɔme ahenkuro a yɛyɛ yi kɛseɛ ne wɔ ɔma tontɔn ne ɛma de kyinkyin ayi ase ipamokyɛ wobɛtɔn wade ɛyɛ odwa so a ɛwɔ hɔ mefa ne ɛma bia menenam kibab ne ho anho bia menenam ayi na ase sɛ oke saa ne ɛma no bi do ayi na ase na de ɛbɛto de ne wa gyegyegye ne menka de ɛbɛto men de